within the Okuma Nini Oko Diafna, Utu Agenfra, how Metal say Esia, Latte Kubase, Henry, I have for Bibri, a betrayal. Na kakra meeting ya kan afa Latte Kubase, and he said, if Fibra, a crop of mine, better say, before 1733, na Latte Kubase Woho, and Sana. Even 1733 by Sauba political like politics Nasi be a what can you see latter? It's say one shedder in the one can say over this latter. But over a mamre in a money council dear, you will latte, Kubasi in a latte. I said, now, Nathan said, I would say. First no. Sisi ya wakase latte benkuma. First no nanka kakri but sisi atre. Ma wakan latte benkuma e kwa akoma tuso. Asana wo latte nifa awonso o won peswa so. Ne wa don tin na ewo jase. But ni etia won wonya 17 towns ma wakase first no sisi ya more than 17 towns. And I make say walk boba abemwa politics mu and why I can say that now if say latte no ye ba but ye ba in sem amamre na mane kwa so dia obi adi ne hene na latte I can ye wo latte Kubase and I walk latte ahinase iti Kubase ni ahinase no corona boom ebiende but ye will latte Kubase hine and a wall latte ahinase hine edu afe anasa amamare na amane bresua bia ye no amamre hine na amane wo ne peswa so na akwase mu kire se even latte Kubase ene betra ase Kubase ha ansana wo de fre ahinase fo no obeka ana sisi ya kubi krono abom abi latte no ai daso no ana wotimi latte but ukomu a ye wo latte ahinase na wo latte Kubase edi that is krono eyabi na ye nyina kan kasaba ko ana krono so abom bi latte Kubase hene ena ye wo latte ahinase hene itu bia edi latte so ye wo hene ba ko latte eni wasa ne wo ne se ye wo latte Kubase hene ene wo latte ahinase hene e futu abde bema latte man ene okuap man ene Ghana man ne si ene medi kaka ne se latte yenta se na mudi kaka ndi e kuro abie ena esoro ahemfu bia wodi so eti mesre se ba se what say ubirika Kubase hene de kaso ye latte hene ehne no pare sa so na ahina so hene de kaso e latte hene so a ehne no pare na mu ni ya mebeto ya mepanyifo efitetetetete no ye wo latte ahina so kuru na ye wo latte Kubase kuru na esan se mere tu amanfo Ghana fo ne latte fo ekwapemfo nyina si latte Kubase ne latte ahina so embom eti mesre se what say obi kasa na no kware na mo mesre se ekwapemfo particularly in Ghana fo see momomodia se eba sa na wo behwe na wo de yie atu yie se de be ya enkofa ohamba ifi se eba sa na se ebia edu bra yere shefa e de ohaw bebre ba obako pese otra na yokoso but ye benesa enti abre na ne mesre Ghana fo ne ekwapemfo nyina si saade no won hwe na won siesie ni yie se na be ya emfa oye ne bi ma latte maimu na asan ekwapema eni Ghana man me bai ana menim efie mafase asara menyi a me be yo yini latte hene mente hun peni se ye wo latte hene
ɛwɔ latte kuruma na mo nim sɛ yɛwɔ latte Kumasi ehene ene ɛwɔ latte ahenase hene a me nim sɛ sanete ana obiara nim nti na medical ka sɛ ɛyɛ no kware sɛ ahenase hene anase Kumasi hene rintumi nka sɛ ɔyɛ latte hene kuro ebien ni nyinaa obiara ntumi sɛ ɔbɛka sɛ ɔyɛ ɔhene wɔ ahenase ene Kumasi so sɛ yɛ wɔ baako a wodi hene eni wɔ saa yɛ sɛ yɛ bɔ ntubu ni yɛ ka sɛ de na kyerɛ sɛ ɔyɛ latte hene ɔnkyerɛkyerɛ mu ni ehu sɛ ɔyɛ latte hene anase ɔyɛ ahenase hene anase ɔyɛ Kumasi hene eti obiara ni wɔn mu a ɔka sɛ ɔyɛ latte hene a ɛwɔ sɛ latefo ejetum anase kwapanfo jetum anase Ghana afo so enyetum sɛ yeni latte hene na mu sɛ na medical aka no yɛ wɔ latte ahenase hene ena ɛwɔ latte Kumasi hene na damase sɛ monya brɛ aba abetie saa nsɛm ɛno sɛ ɔhaw bi bɛma kuromanfo no ahadwena a efi sɛ na mobae ɛbɛma obi ate ne ho ase sɛ na bɛyɛ a ɛkɔfa ɔhaw bi mba latte kurom na akɔsɛ ekupem na asɛ Ghana manyina ɛnyina nipa baako de but obiara ɛsɛ odi ne lemu ɛma obi nkodi obi lemu na ɔkyerɛ nkɔ ɛde ɔhaw aba because Kumasifo ete sɛ ahenase hene isi ɔyɛ latte hene a wɔn nso bebisa mo sɛ na Kumasi hene no odi hene ne wɔ he so wate na meka na sɛ na odi hene ne wɔ he eti na ya kyerɛkyerɛ mu sɛ yɛwɔ Kumasi hene ne wɔ ahenase hene eti ahenase hene didi ne hene wɔ ahenase ɛna Kumasi hene so idi ne hene wɔ Kumasi wede bɛfa saa kwan so ekyia latte Kumasi ahefo nyinaa rather unfortunate sɛ nanka ɛwɔ sɛ ɔbɛba nanka mayɛmfo ɛte no ho but ɛkɔyɛ mpofiri mu ara na mɔde aba nti sɛ obiara ɔbɛte saa nkabɔ yi anaasɛ saa yi a wɔn sɛ wɔde to ɛkura pɛmɛ mu mɛda wɔn ase sɛ bibi sɛ mɛgyina wɔn nyinaa nan mu ma akasa ama latte Kumasi fo nti mayɛmfo ahemanfo mempanyinfo memma youth me wɔ fasefo latte Kumasi man nyinaa mɛda wɔn ase sɛ medical ka no ɔmo anya kwan amegyina no but mɛgyina akasa mo nyinaa nti bi da obi bi ase obi a ɔbɛti bi ala mɛda ase sɛ obetie wi wɔ asopɛ me obi bi ase abusua na mebusua kai wo sɛ open sa papa no ma na mekamfo nana tachi bites ɛna mekamfo ɛde ama ɔmo nso ɛna ɔmo de ekwiapem bites ɛde abadwa so ekwiapem bites ɛde abadwa so na sɛ wo yɛ ɔba na sɛ wonya month na wontimi inflow ya ɛna na mekamfo nana tachi bites ɛna mekamfo ɛde ama trust me over be damase etwe mema refi sɛ ekwiapem bites ɛno ɛna ɛwɔ so subscribe Ekwiapem TV na mo like it na mo sign share page no na enko chichichi nationwide baby a won so a wo hwɛ mi ahensɛm nsɛm a ɛsɛ fata ne adi yie to yie ɛna na yɛn di yie di akyi o baby a no kware no wɔ eti sɛ wo hia yɛn a wo frɛ yɛn a wensa ɛbɛka yɛn yewura Larry Owusu yɛtia wo papa dwumadi no yegusuara yɛtietie fonso. Hello, this is your boy Joshua Tingo. You can swore call me Americana. Keep watching Ekwiapem TV. They will give you the best. They give you the best and you're going to watch the best. Ekwiapem TV. Be also. Hi.